Eti bra Kofi Adom wa hada da watch den kan. Na memia se me hu yellow. Okay, on share socks. Okay, socks near black. As in there. What's it? I support an yellow. Yeah. Oh, almost. Hey, okay, graphic let's say yellow. I was say yellow banner. Yellow. So yes, favorite color so yellow. Yellow no mean the entire go for say make color, but yellow mine. I don't know. I hardly just say any part of say me yellow. And cafe. But do one say so one. Let me first now hot from me shop black. But man say tuntum the whole week na color bia me fry. Oh, you strange. That time not me believe in say black is power. No, but black is exactly. It's power. The way I was say I black. It's not like we shall be other way and I'm say person may just clear that enough. Every day black. My white tie. I know to see yellow. Yellow I mean shed uncle. Yellow a while once a while be an oh they are fat. Yellow one in tea. Kabito. Yeah, fine. Nyame adom papa bibia ye fine. Na mame modin bi. Obiri yeboa. Ye fe obiri yeboa. Phantom frame. Na chese wa kwode ye ne o ya ba. And ne o ye no ne ya ne ye no. And then the birthday. Na ne ye say asetena woni na tena no. Ohun ne onka. Oh. Ne onka ne se Nyankopon ento ne nsem. Onhyira no. Na emom ne yere ne ye ntumi ma ye se obemani kunai kese. Oni Kofi Adom mo problem. Same things. Na Kofi so chairman. Menyi ni se now also. No, yes, Lim. Go me anu amujumi nya kase o. Me say. Oh, Emma. O so mo fertilizer kurema. Time no so yin. We sure. Yempe. O say Kofi shemba. O realize your own. Kofi. O say Kofi ye kase o. Kofi da mo ntiti pictures o. We dey. O say o ye kase ba o. Ntiti pictures o. We dey say what has time nya so yin. Oh, yo. Enti obi yeboa na your birthday efri oye hono. Oh, okay. Oye say o ma happy birthday sister. Also o London popular no na your birthday Ernestina wachi ya. Oh, wife call London. Debi. Me we minua. Ah, okay. Ma wachi ya Adom ne da obi ya so ma happy birthday belated. Nra se chua ye ma neso ma meeting. Enti ene obi yeboa day na nsuo no de ebegu. Ngoye dem be for. Ebegu. Now can you see na nsuo no begu. He'll be wet. O can you see? Fia birthday dey no na chichi e very good. Anu ma me akua de so me dia prepensa. If Ghanaian times the over that no man pani dia to just say ya ready pa say West Africa ha e be man na ye safe Ghana. Yenso ye fine wo mu I dey fight international crime. Aban be hwe na waye. Na animu ha issue e ba nra na omanfo ate wo asoso mbe so moti de siye details na front page but details no kratafa duba ko. Oman pani da Fred Lieutenant Jerry John Rollins yeje. Enra wone John Dramani Mahama Asia so mu share ya sheda chekakra. So mo share the share see pardon satron sayem na jem ekokotia no se braso na ono de ohunu ne se party no ahodin betumi abamu a Council of Elders ene apamfo a wo mo na party no mo kofa baaye na wominim bia party no furu mahye no se wo mo sa akɔhwɛ wo mo achi ti waba na oba behwe kwanya obetumi afa so no wanya futuro na party no wo mo atumi akeka niema atumi ede abom a kyese wone no ne empanifo pi wo mo atwamfani e wakatafa uhu se Julius Debra enu atachire hai ena party empanifo Julius wom samsen hi wom ahi koku wom ena yi Eribawa wom a picture na dia say ahi okay ahi na tawana my bad friend one that I can. No. You can't intimidate me. And I was saying, and I just say, "Wash one corner for the pocket." Oh, Sanso and Urban Kensworth money, Babin. You say, "And shall we face disciplinary committee?" When you know what's it. Otherwise, yes, what you can say, Biama. I'm going. One idea. Immediate here.
or your campaign message na some more can work can campaign now oh yeah some na mu dey no kan ya wanya because ba ku bi ho mo kasa waka on kan yeah here until me say dey no wanya ade everything is on dey hear voice na wo everything is on capito dey hear voice na wo I mean to say that me person me repeat it to her today if some me dey metie no me mente ba ku bi o mo kan disability for dey no mente I want to hear na so kan mente ntumi si so say waka mente because ebe me nwanwa pa say babbing of 4 people the babbing I know it can be babbing so when he as a politician to no me no voice na bo mami we what all these are no chile ho no to was oyi tuma ya no ani so ada ho Kofi sian ewo eye chebi Kofi morning Yantuaso omba hadam se bibi yanko okay enti Kofi enya ma no enti babin na national organizer yeah Kofi Adams odi atudwa we say party no disciplinary committee wo mbehwe na dey say wo mo ye bia no wo mo aye okay there okay we mampani ede no mampani dada ade no and 10:30 and na oko declare intentions ama party executives and say obeko this is it not new to declare because I know say okoya no perform but there be shishaya omode to akwan mu no omso betumi ahye campaign na se na abehya ase no brabe na bebo mama ne say me Kofi me pese me kobi enti me tie sim na se edunkati asesa wo ye ne saa ba bi a wo beko no mo no bedi kan tonkra say we ya ka che ye so pese o gina bie enti wo ba munyini ntum ati ase aha nti no mo arrangements no binduri beko bi oh yeah one kura dey so akọ kora akọ Canada poor boy from electrician one wedi kan kura dey akọ tudwa yeah chese obekọ nti agro na ayede ko anyway ebedi akire ne am ahu de ekoso enyina sanso na Ghana ye bie book of condolence de ama busumru ewo all nations abroad all nations ewo Accra ha say ye missing sign wa ye na from there wa ye no me kai wo wie na adwuma oba ye okosa papaje na mbisa ne say na twi no wala so kan o si de o kanometi answer the mami anu no mbisa so oda so kan and I said de me kan oti he understands what I'm saying then one man sanin brofo o mani twi so that me say quite sharp just one typical Ghanaian because now I say watch it you bisa say na o ya kwentru sadi so tasi kuani obehunu akum obi ana say ayi obotuo say ohunu say oyo twen sadi na efiri hia won say ya so mo kania na ye de ko anajo ha no eto nipa ani a etumi so te say de eya abo ani na te say gira mo ani ni bi say na mo Kofi so ma me ha say Kofi so Seven. Aha, mo. Bibia boko de. Boko. Mache buru. Ya nua o kwayo. Na bibia boko de. Boko, ye gusto kakaka. Wo che bi sesei. Mi dina hope. Bo me nkomo. Captain, ni atia ne say. Ene ana ye nyina ye hwe anim say ote kokoso. Eye na na asante hene na na say tu. Ene ne mpanyimfo anana no mahemfo ebe free. Asante mantemu abohwi yafa kwan no so awurawura mu kono ufa nkokọ abeti osino aba bunsu na fe yewura mu asi akwa wodu honuma na etese eta na omu edunu no na ne etia ne se empanyimfo ayen hyehyɛ ahodo pi ye ne program no wo chese son kokra esan se wo hwɛ se nana asante hene ebu ni ketem efri asante ton eba eye chebi mamu epremanta mu hadia na tese eye asema so pa enu ntinu mpanyimfo nhye se a o maye ne se ena no pai o chehene osagefo amwatio for repehi
ɔno ɛne ne mpanyinfoɔ ana afei ɔmampanyin bɛtena ase na wɔhwɛ anim sɛ Nana Asantehene ɛba bɛka wɔn ho na ɔma have breakfast from there obiara bɛkɔ baabi a ɔda na afei ɔtehene ɔsagyefo amoatia oforipanyin bɛyɛ 11 o'clock ɔba bɛtena adwam na sɛ ɔbɛtena adwam a ɔbɛhwɛ sɛ ɔmampanyin bɛka ne ho na akyiri na Nana Asantehene Nana Setutu ɛnso aba bɛka ne ho na afei dɛba ɛsɛ wɔn mu ɛyɛ no ɛnɛ no wɔn mu ɛde ahyehyɛ so. Krom what sense say? Oh, Krom what deɛ mɛka sɛ obi a ɔwɔ Krom ha biara expect sɛ Nana Asantehene Nana Setutu ɛba bɛdu kuro nim na manya ne nteɛ sɛ ɔnam kwan so a ɛnkyɛ biara obɛwura kyɛbi kuro nim ɛno nti no ɔmanfoɔ nyinaa ayɛ krado yɛ a wɔhwɛ sɛ Nana ɛbɛwura kuro nim a obi aba akɔbɔ n'ani akɔ ahoma na wahu sɛnea ɛɛkɔ. Enipa wɔ mmɔnten so bebree. Amanfoɔ wɔ mmɔnten so ɔhwɛ kyɛbi kuro no a kuro no ɛnhyɛ da nyɛ kuro bi a ɛyɛ busy abere biara nanso because of ɛnɛ program nti wobɛhu sɛ station hɔ ɛfa commercial bank hɔ ɛne ewura mu kopia hemfie hɔ no wobɛhu sɛ hɔnom ayɛ busy kakra. All right then. Yɛbɛsa ba hɔ biom nti mo ani ndi akyire. Wonya hu sɛ bibi da obi kɔn ho aba tenten bi da obi kɔn ho a na wa aleti na kyɛ sɛ krowura ba. Aba tenten okay yo ma sa ba bi da obi kɔn ho na nani abre ba se ba. Oh okay. Na mo ka sɛ Kofi Adom ade ani. Kofi wo bi wo. Hey, strong man pa. Ayo bye. Enti captain na mi bisa papa yi ne din ene Samuel Akwasi Manu na yedne ko court se wabɔ ne yonko ba kutu ne yonko no eye obi a wɔkɔ anadwo ha bia ena brasame Akwasi Manu ono nso wodo rubber plantation ebi na ekoba se anadwo konkonkonkomo eproboso da neto so du nwotwe okɔ afuom so okɔ akɔhwɛ tutu ne men kakra o mu an wo so ohu wotwe agyanka bi a wonam ye ne rubber plantation no ase wa ena opagya ni tuo ten otutu okɔ akɔfo otwe a wote so obi tiam wa agya mawu okɔya na kyese eye krayo ena wabu nkotodwe wo hɔ a sa tuyi aka no amogya efri no wa na dwen se nko opagya no nso na ne mu edu che no ti wantumi ena okɔ akura a ben hɔ se ɔmanfo meboa no obeduru hɔ a na kyese eye krayo a yira kura wo hwɛ no a wonhu no enumu ena Manu ankasa kɔ report no ma posifo a sa bia hwɛ mu a yakunu abrantie ye na akɔkɔto edi kan bi sa no ena wo kyerɛ se an wodi fo enso wo nkyeremu wɔkyerɛ mu wie na gye agenesi o sɛ we de wontumi nka sɛ wodi fo straight sa enti matwere ato asɛ wonni fo na yenni asɛm no nkonko wie enti na ɛno ho asɛm no to anshada was wansh adena tasisi o menim yesa bɔfo na kyerɛ yemu sɛnea wo ka no sɛ ɔmo de ani sɛ ɔmo hu ani na ɔmo hyitu di a bi wɔ hɔ a ɛna movement enwura no emuvu kakra bi a ofi sɛ yɛ aboa mostly no so obi ni obi wɔ saa we na uhu so dino mo ko mo ankasa de anadwo ha kane ano nti wo kane ano atna we anadwo ha kane ni bi mo no we bi mo we no awo abusafo ye ntoa so ye de okuni daily graphic na etoa so na enra nhyiamu edikan electoral commission panina wabai no waye no ipac meeting edikan kura ne enra emunchi no ahye na nyagro amanyoku abudu abokyemu se wonsa nkankrata antem ye beye meeting no one NDC for so wonsa kankrata na abo 12:40 na say 20 minutes na was so the preparations ekọ ipac meeting na nso ni nyina mu no ipac meeting no eba so enti enhyehye ya electoral commission de be ya adwuma mantem ahodo a ye beti new regions no yesi no omo de road map no acho amanyoku ahodo na anim se sei ne ebekọ no enhyehye ni sei ne ebekọ no ama mpanimfo age atum electoral commission woni honom watu kwan enti nra ne deputy no papa no po efense lecturer no wono ene watena adwam Dr. Bosman ene tena adwam hwema ne manyina akọ so nti sa nhyiamu na baso na empani ka asem bi se wobi dwan yawuo no na obi so de aso
Yes, UMB Electoral Commission so apologize say. Omo apologize say Jakwasu che say holiday na ba mu na niema bi a nkoyi ntia. Ti omo fa nche omo bi nsi biu. UMB sikakura bia no na Car Bank, Fidelity Bank yes ja manfo rushe kokuma say ka so Russia amanfo komu denden di obi ade ni sika ekoho na won Fidelity oba kwen yes confidence no akosora ma say obi suro say wo de koba bia anhwe ya na ate afa ho eti e ba say na Unibank agu na we yagu no yes banks me ensa we UMB, Car Bank, Fidelity Bank amanfo okwo no mo denden mirika na wonum de no a ekosoro no sa ene de hin Ghana for nye wo monitoring ye eno anu be ma obi confidence na ba woni nyina yes mo keka bom amon keka bom se on be pene se yankeka mom dia there be wo mo nya so on be pene dia for all na say wo ho na we ya front me bank hanam save e be yi ni no so ya bank financial engineer obi fa na me ka say enum na ekodo me ensam save o na wo eti ka say uni ma wan ka sere mpro ye because me free obi bank of Ghana na decide say bank we anyway almost stands ankasa te say no you so far there ndia basa na ma ofi me wa list near hange no list no wa bonten near pending no no wo ho near say omu nyina yie na e wo so omkeka bom no mo wo ho but ni nyina so akwa me I think say basa ban say no obi aduane call international banks no it's not fair yeah sem so fair na near Bank of Ghana mpanimfo ye no so no yes ka ye de bebre Ghana no anhwe ya ye ka ye bebo ye 4.3 billion Ghana cedis asem na make enye dollars 4.3 billion losso and yes ye benya enchiremunie the one criteria you say Bank of Ghana agilance say free sikakura bia wodo aboso wonye bwadwuma yie no wode wonam ne kwan mu na emum wajapade ye aboje ene kwan a wafa so asabansi wose wagugu no asa niema nam na kwan mu eti asi KPMG report no tiremu say Ghana eka ye bebo won Bank of Ghana mpanimfo ye no mo no 4.3 billion eka ne ye bebo na wonum so ebehwere wadwuma emmabu na wonum adwuma ekita wo bebo won 3700 mpemiensa ahenson na esan yagu bank ne yeso wonum nyina ebegu fie na say unemployment ne bi beka ho nipa 3700 wo ba beka ho na ya asafoma afusuni so ma mena fe ye ne Nana Osebu so Safo Kantanka or a researcher language, history, culture and tradition or some sort of monarchical historian. Na yen twaso. Eja Kantanka atime kama chebru. Mejo bro. Na bibia boko de. Boko. Meton kasi anu mani age. Ebusuani fie bibia dadin. Mo enne kwabia sante kotoko hene beboni na echi abomodia akochebi akosra ye ochehene wa manie kusum ndi ye ne hihye mu no ekyeresen yo ye ekyira ne se ye behunu a ye enipa bia e from achemfo enipa bia e from dankyira asen twefo ana asante ayi sani pa nyina ye nipa baako ejina ho a na ono anka se me santini ana se me achimni ana se me wenia unhunu monsoso ye kasa ye kan nyina ye baako pepepe ensunso ye bia nem ye ne ye enso bebre ana pi eye pepepe ne santi no enipa kroi ena eya na politics free abrofo penso ebepem enne politics for so no ya na o makotai o mache emumienu no makota fa baby echi no mo piapia o mo tia onuma o mo pese o mo ka onuma o mo nuanu aka nyina bata o mo e ka o mo bomo na o makota o machi no mo piapia o ndi de koye ye ne se anhwe a na ohu a wo ka se kan bi eda ye ne nuanu mo ntem na asante ekono a edikan ya ye dankyira asante ne dankyira no ye ba ye ne se asante fo edi dankyira so
wɔn di dɛnkyerɛ so no wɔn mo a wɔn kɔboa dɛnkyerɛ ne nyinaa ɛma dɛnkyerɛ ne asante ko yɛ no yɛwie saa no a na mo no nso ɛsɛ sɛ yɛkyerɛ mo nyansa bi kakra na no ɛna akyem mmiɛnsa no nyinaa akyem abuakwa akyem kotoku akyem bosome a ɛnɛ ɛwɔ hɔ yi a ɛwɔ eastern region wɔn mo adwuma a yɛ na wɔn yɛ titiriw ɛne sɛ obi po obi apia no tia santeman a wɔn ɛna odi wɔn di anim enti dɛnkyerɛ ko wɔn kɔboa dɛnkyerɛ yɛne mfante ɛko wɔn kɔboa mfante yɛne German ko ɛwɔ ayi Agricos wɔn kɔboa German ayi ntɔkwa bi ebesi bi mmerɛ bi a asante koraa fa akyem ne nyinaa ɛne dɛnkyerɛ ne nyinaa ka asanteman ho no ne nyinaa akyi na wɔn hyɛm na wɔn te sɛ obi yɛ bibi a eti asante a na wɔn akɔboa independent yɛkyi no koraa no a yɛfrɛ ne sɛ aban baeɛ no wɔn korɔ no ara na bibi ne ana aban bi akɔta wɔn akyi eti asante ɛnɛnɛ wɔn mo atena ase ahunu sɛ deɛ yɛyɛ no ne no kwan no ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ nuanom deɛ a yɛka yɛn ho bom na yɛyɛ nipa baako na yɛbɛhwɛ a akyem abu akɔ titiriw akyem mmiɛnsa no obi ada ne man obi anhyɛ ne yɔnko ase obi anhyɛ ne yɔnko ase obi ansɔe nkyerɛ ne yɔnko obi ayɛ ɔdane man enti no deɛ baeɛ no sɛ seesei no akyem abu akɔ no obi yɛ din no akyem abu akɔ no nko ara na mpempie no ɔyɛ nneɛma ti asante ɛna nnɛ ɔse ɔne nyɛ biem ɛna wato ne nsa afrɛ ɔsantehene sɛ ɔmmra na ɔne ne ntu nsɔne ɔsantehene nso deɛ sɛbea nya do nyɛ obi a yɔnko no nanso no nyɛ ne yɔnko no koraa na sɛ wofrɛ no na sɛ adeɛ a woka no ɛyɛ adeɛ a ɛde nka bɔ mu na ɛba deɛ a ɛneɛ ɔbɛba ɔba nso a n'ahofa nyinaa kyerɛ sɛ nka bom nti na ɔba na ɛno ɛna ama ɔsantehene atu ne nan na ɔkɔ akyem akɔ ne akyem ayɛ baako na obi bɛka sɛ ɔno kuma bi saa no na wo kakraka no wo na wɔto ne nsa afrɛ wɔ ɔsantehene deɛ ɔpɛ ɛna ɔyɛ nea wo yɛyɛ hunu no nyɛ saa na ɔhu ne nneɛma nti sɛ deɛ ɔsi hu no no ɛna wɔyɛ no saa ama ahotɔ aba yɛ nyinaa abrɛ yɛ nyinaa na otu ne nan so wɔ kora nkurɔfoɔ adwene yɛ ɔmo sɛ ɔsantehene ɔntwa pra na ɛnyɛ asɛm a ɛyɛ nokorɛ ɛne sɛ ɛfiri kyekyekyekyere asante nyemfo a wɔnom akɔ Cape Coast akɔko wɔn twa pra wɔn a wɔkɔ nkran akɔko yɛ wɔn twa pra wɔn a wɔkɔ akyem akɔko yɛ wɔn twa pra wɔn a wɔkɔ igbe akɔko yɛ wɔn twa pra asante nyemfo ɛna meka wɔ ɔsantehene ɛtwa pra deɛ ɔyɛ ne sɛ oduru hɔ a osi nsuo bi a osi na yɛgu nsa na yɛayɛ amanneɛ na edwa na ebetwa na etwa ansa na wɔtwa deɛ ɔyɛ a ɔde twa nsuo no nti sɛ obi bɛka sɛ ɔsantehene ntwa nɛnɛ ɔntwa pra nɛnɛ wɔkɔtwa pra no nti saa ɔtwa daa deɛ ɔpɛ ɛna ɔkɔ sɛ wohwɛ sɛdeɛ ɛnnɛ nkitahodie no ti a ayɛ na wɔn a ɛwɔ ase wohwɛ the politicians na yɛ na ma na akɔ te sɛ akyem ne asante ntam wo nti woba Ghana yɛ politics mu kura nokura na sɛ sɛ yɛ kana watumi akyerɛ mu yi ama yɛ akɔyɛ te sɛ sɛbi eburu sɛbi enya ado akyem politicians ne asante politicians ebi a wɔnom nka anaasɛ wɔ Ghana yamanne mu no kura na eduru baabi wohwɛ 2000 elections na 2004 election mu kura na epiepie yi ne ho ba kwada a esi ase a ɛba no dan na we bɛkyerɛ wɔn de kyerɛ wɔn ane sɛ ntɔkwa bia na akyem ne asante ntam emom politics for efira brofo pɛn so ɛna wɔnom keke tiri bom saa wɔnom keke tiri bom a de obi nya ekura mo so ayɛ ne obi mo ni tiri mo pɔ so ɔbɛyɛ wɔn so sei na ɔpɛ so ɔyɛ ɛno ɛna ade wɔntwi ne ntam tete abɛto yɛ mu a nɛnɛ sɛ yɛyɛ firi hɔ a ɛne na nkyirima ehunu sɛ sɛdeɛ na politics for sei na wɔn teɛ akyem ɛne akyem abu akwa ɛyɛ asonafo ɛdwe so ɛyɛ asona ɛna ɔfen so yɛ asona
munyina from Anna Abuapano, Ekotna, Akrochire, Ofrabroch, Akrochire, and Wako Banso, and Ofri Banso, Wako Abuapa, a Chebi. Omunina, Yama Boom, Senrianum, Nano ya, a Josohene, Emma Miwi, Achima Buapa, Efa no Hose, or no sooner mammy na ubi, into a bar Joso, Emma, Obeda Pakemu, Edi, Ahene, Ewa Joso, Ubian Canary. Nemum Asantisma, Obisa Onko, Achama, na politics for Akujim. The Wababa Jukro, na one more air and Yamo Hosem, and a ne, almost woman yibium, into and near Ononso, Wapaneso, if free no chrono, when your Basabium. Yama and Sawe and Chad do Susan say Abada that said the Udi Kakai say Ushade Tepahene Abesi coach Chebi de Cossier and for Bakumi Nubi Swakon and Prince Asro na de Cossier to say the Okasa politicians ya no Makoshim na Mabasabasaye Epiwara and Sawe na Sanka Abba Dada and Animres Wani Yo Asam Biawo ne Pumasibre. So, and I want him abanimrim. The Yamepe and Oye. And the Samria Abayano, Yamepe and a pepper. Yamemre and Sunayamrepa. And the Abafanasa. Yo, Aquashan, I won't find the enemy saying. Any power tone in Safros and the Ene, essay. Didn't know when fear do you enti or boga edia kai fear do no obe e double sanso ya na ahofade eye enije ahofade enti enije ahofade ene ye de ko ozande ene de entuma bia we fra bia ya na e kasa na ahofade bia nso kasa enti wo ko no enkabomu enho afa ene wo fa na yenso osiyankura na yeko osiyansanya na yesan ti osiyankura yedinachi bebre anapi ya yeko ako akobwa no amana yeko ana mamenda ase bibia se chirabe yebeton safro biom atiebu ndase osai bonsu safo kuchire kantanka na atene nkano oyenhwehwemu fa kasa asetna manie kraini krum ene kusum amane ho ana o ka se ene o che ko be 312 pounds obetime to 90 obeshe undiluted gold gold yede nsana yede ni na yese ye nane yeda nti ene no nya kakra kora no akram hene to no bo ase a no bom tokro kakranka sa gold na yegu he the person man no hey man that's ka okwo na egu he nti ene o she pure gold nti bo se no enda ne dane no chim se edun nsuo bi a yetwa nti ohene di nwan 21 ne bedi na chi ene no ade obetwa nsuo 21 bi obedru hu bi aka ne begina nti no si mu ahomache no no wonu makudwan ni bi ho no onti ba sa adwan no o mu gya no wo hwa na mo de ne ko ye twawia ye yin na hran ene ne nkran no egu nsuo no won wa ka chire no na obi assign the sign konti ka be science amamre no no ene se otumfo tu ne na besra wa homache a okodase a wodi nwan du nson na eko se obe ye wode obesra wa so hene nantisum nti so obesra wo otumfo na nkasum enkasum and the mintimi nchema fili so ko offer ya mechrew ne ye ebra wotutu se otumfo na se we se so wa shani okwakobo ne golf no kra nse se sum kan otumfo na nkasum ba nti se ya ofiri asante ba osimu bosu obere no ada esese obi be kan say return match be kwa aseda bebem no ye di nwan du so ono na be ka se bi amate so ana menche. But traditionally, I say you do so. 17. Captain Papa ya che bibi mu pa very historic say
enne ne esi no eya ade afiri titi nyina ne se wo hwa na nka nipa hu ne se entansi baby sida ena nne sene ebeye na nka mumu beba bentoto ye nyina besesenti no mpanimfo mienu ikohia ene ne ebesi wo ho enya agoro ntende de me hu so be kwa habunkum so obe na okwa habunkum na chese na okwa hanifa opam nifa e wo de kire opam bunkum so e wo de kire nifa ne kire se ba cho mane nya ba ko no onye ba ko no ya basem bia say o two for address here on sentiment ye friend wo yibunkum and that nifa and all the chia enti empen bebiri no so kutabodua ewo otumi de ko bunkum tumi de ko nifa okuta chema otumi de ko bunkum nko a ena okuta bibi enso a enso wo de bunkum nko a and dey intimi modin we fidi so eno wo de bunkum nko a nti se otu de nan se obesra wa opam nifa ne se ya obekwa ha wontema wo ye hwan a ena se opam bunkum na chese wo ye madam fubra and yankwa ha wontoma o de brasa na bi wo hwe daily graphic ani mfoni na opam bunkum so wo mienu ina aka pepe omu share ye dikan a omu jitu mu se nhemu ye beba so no na se madam fo bra na se wo ye madam fo enti betom enti na se okọ mahini bi na so a opam nifa nko a onum tuma no so afede ya se nya wa afede me enti kwa ha wontoma na bra enti no ende de gidi ye so be pam bunkum ye ni nyina ye behwe ne ye bekoso ye hwe ma yenwie ya graphic hey na ya asafomafo ni kiki ne hye ne ha sei e wo graphic mu krata famiensa na nase emfa ho any paperless system ya bo onum de baye digitization vice president aka ho asem bebrebe a wadwo was still no manfo da so bokro no wo to gigie mu big companies yi ebo mayi mu ya nke wo so mupo na tu ato e mo mayi koso no na ya asafo mafo say brofu bi a wo ho no mo de bokro no ebi eniose ye frɛ no so called smart accounting base erosion and a profit shifting saa niema miensen ana nyuma kese ye ebo mayi mu wogina so e de bokro no a wontu ato eti ade sede no wode ato papa yi a eto agege ade na to anu janti wasi pani ntie baby asa big companies ni hye bia tion mo na kwaji sika no bra asa we de akokan na ye ntiase wasi tion mo na ji sika no bra systems no mo de agu akwamni aka se wo kwaji sika no nipa bi ntiase eti wasi kwonti eja kwonti konna kwaji sika no bra fi se eniema nkoye big companies no wo mu doje tax na yo wasi sika no kwaji anka sen David, okay. No, God is good and God is good. God is good all the time and all the time. Ghana Revenue Authority. Na pese. Debia me come say a lazy statement. To say I can have company big, I can have company. Nipa no de ka. What the card enti na nwosa wodie. Koho kakrakra jibi. Na outside office say emfamra. Oh. Na nipa kura mfama. Na kwanye ebefa so ebegige tuo no na captain we Italy new Italian experts, yes, tax expert, Dr. Giomacco Cotani of Italy. And no brofo. We phonetics. Oh, I'm remembering. Now unim. Papa ne say Ghana yani yedi ehwabro. Was it say obi friam no ninwo bebi adwuma tax you from the investors oba. Yes yo ye mano ye grant na tax holiday. Enti ebere no a wa hye adwuma na se yeso wo de ye adwuma no a duru biribia ye be hye ase ne adwoto no bere so se nipa kro betua to no a ne wagu adwuma no wadwan ne wokọ wose we ne ade ku ye hu no se o ye pe investors intita holiday ye de be mamo wose se Ghana ye nyaye a ene na ye asafoma fu besu saa uti bete wo besu ama uti ate na ye sikasem enko yi enti ne wunya graphica ensem wewo mu ya wo betumi akenkan bi akwa kire no ebi enno bagridam no so yesi ye bie o ye bie ne ne eti mu amwo Burkina Faso hie no so hwonom no yesi mu nso na mu nsesa mu niema emfiri hwonom
black voter na white voter no ano wo a wuti wo bia asore na mofo na ebo kokose bagidam no ye bie ne ne ya eti so nipa kro tena ho e mansuo no befawo mo amowo wa west mo amowo na doli Laura Nandom na doli na chese babi nkuro mo no mo ka ho yesi mu nyina mo nsesa mo ne manfiri osavlugu na nton yenni Westman Prisi mu nyina se mantwe mo ho a suo no befam sweetie enti bagidam say ya na be yesa afibia ye bia na besen ko I wonder ti entum fanya hwe yesi suo no ye bia befa ye enti mo so mo nko bia na mo sorry free one one so any bia me na me charitable with my words ti fa ne charitable no bra na me hade kofie ye me nya charitable no bi I mean fancy chese ye bia si obi ansori ho na eba ya mtimi mfanye David ya de hwe ye engineers ya wonum tumi ne ade nsuo ye no wonum aplan ya hu se ye ni se ye be ye weja hega se no ye bia no so e fa amanfo sa obi percentage no ebia ye ma no sa so what you say calculate ya onya bindi ti yenye captain so ko hwe ada African countries pa sa ne amanfo asi ani abra I wonder see so ye kobi eno no a Kofi yes delegate for delegate to aso ne enko yes asan say upon or say upon but delegate in short Unibank directors led by Dr. Kwamnadu for almost Bank of Ghana say Bank of Ghana eji wo mutumi kratas wo mutumi nyaduma how could you Bank of Ghana we are coming after you and then me bisa say see here court sa no na consolidated bank no obey Unibank asinchen kosi say court be bua say mo be wi ana say ba ne sa I need a lawyer, maybe here banking lawyer bina. It depends on asem no say no one license ho asem no mo de call. Enti okay say license no so na license ya ha de operate no ya jo mu na license asem heritage so ya say Ghana Post to say omu lay over 90% workers no of omu so omu nyina bombon ICT knowledge no mu ni bi wo the computer be sina ni mo te ho na che say wo petite post office no aye de krata na ye adwuma no eti ya say lack of knowledge wo ICT munchi Ghana Post to say 90% lack of knowledge in ICT 90% go home Ghana Post near or day abetu animu e wo heritage mu eno no Ghana Post monfa abel for number yes I begu because I don't remember the last time I posted a letter. No, and you know we have to be smart. You see, postal service the last time I heard some MPB making a funny comment, me heard anybody na mestre Timmy baby no kasano about or say email by no emails by and dear I'm not posting na papa biom we need to find a you agree say WhatsApp by a text message form new invention be an affect hold on WhatsApp appear Europe and South Africa on posting service and say it is because the way our WhatsApp affected text message. Social because person nanka Kofi up to today in Europe you know posting is still posting. It's still posting. Debbie, I don't know. Omo kochiche. Just the address system no. So even terminal reports. You person Ghana Post General Naswa. Terminal reports. Yanka says secondary schools ni nyina no. Henceforth, just Thomas Atoboas leave it away for him. One city per. Each parent interest just one city. Na yemfam posti terminal reports. Now who buy Ghana GPS deben address system. No wa kofa nipa man 2 million Ghana cedis. Who we are now the Ghana question Ghana Post because on the me defend. Say jembu. No, poster we na you redefine you system no near Ghana Post word man here because first I'm very happy to write you this letter. This is the what brofo. The main reason and
ambition and na kyerɛ sɛ when you were literature mu so kyerɛ ambition na kyerɛ sɛ ono wa grow and the reason na yakra into near what west bi o ha kwasa kyerɛ kɔgye west ya dare ya ho aba Admission. Catholic Institute of Business and Technology, CIBIT.